Sompa FM. Agyeiwaa, Sompa TV. Sompa TV. Oh, wisdom. Pramo ato Ghana adesye yemamu nyina hanye makwaba aha Sompa 106.5 FM Accra ebrewie dru se ensema hodo a etwegu omaimu afa amahodo so yaboabo no se ye prem to brekase bo a yede eba besom yetiefo nyina kasebo no efri atena ye kase ewo Watermelon Street dome hanum sei na esan etwa ne ho ewo Sompa 93.1 ewo Kumase Ayiko 100.9 so ewo Kumase hono madam for radio wo Paris France wo mo fa bi ewie afei Sompa 101.1 ewo Takwata de eye Sompa 103.3 techimanfo nso asom ewo 106.1 Sompa 98.9 eye Sompa isunyane ena afei enkranza so eye Sompa 90.7 doma eye 101.3 Sompa okomankesim ene ne mpotamo ewie Kingdom 106.1 womo FB udi koda no so eye Sompa FM oti enka wo ho afei ye Facebook page no eso no okwa o type Sompa 106.5 FM Accra na wo de aso like page no na share efa mai na gya wadwenche no efa to ase YouTube fo nso mo be share yen ewo Sompa FM live www.sompaonline.com ehonom nso ya boabo ansem ni bia no a ubetimi enye bi na wakenkan Promasido Ghana Limited a womde yam vita ne onga abedwama so womo ene so yasne time herbal mixture so ekrayemu ene ewie 2074 afei 21st clinic womo annual widows treatment program no so ka ho ena Jaws hot kinke womo nyina ka ho bi ena wie yede kasebo no ebremo na ensem ahodo binumu ya edi akotene ewo kasebo no mu ewie a ubeti ebi enese Aruka sabia anoda AKOSUA ewota kwansoye mu no aposifo dia basa fedi adwebrewo Agyeiwaa Sada na sre ni a wokobro maame bi ene draso ewura no make say aposifo aso ni mu Sanso ni ebegina Asare adwumakuo no atena esanse wo mde kokobo bi abo ede ama omanfo a eti dowenya empotem ho ede asem ene wo mu ka yenya ne ntia san kwanhia bi asi ewa santemantamu nam so nipa baako waye nyamedia hot bite suya na ate say Asha wose ni kunu wo ma kidnap no na ne ba 16 years wonya senior high school kwan wo mu kidnap ne papa nya no na wonya kwan ko school yebeko emfifi mantem no mu eja hyehye bi ato 5 bedroom bi mu nam so amasika puduo ni ejapade a ahyede bebre kwa Sanso ana Roman Regia no awon kramantamu ha abansoro ye to so be se du ana contractors gina so ye adwuma na dwirgu mu no Agyeiwaa so West Municipal Assembly no wapa ohwehwemu bi a ekoso AI no say nye media no nso nkonete Ghana Revenue Authority graph say sha say o customer de chen ensem ni bi eka we ni mo ho ye bekwa mano ne ene yedi ni nyina ebesomo Adwoa Asare enimidin mene AKOSUA Agyeiwaa kwade boaten ena triple A man Adwoa Apam Dadaa afei Agyeiwaa sam no yenchechemu emfa emamo na enoda urukasam bi AKOSUA ewo takwansayem ebra amrantie be se dunum wanmoma enkodam yenu ya baako anya mfinhia no enso wo fronso anya mfinhia no enum de wanmokọ aposifo enchen na ebra wanmokọ na se abrantie bi a wano anya mfinhia no aduonu enum ne din ni Sule Moses na waka ho bi ne nyina no ayese emrantie no su sa abrantie no ekwan ya no wafa so ne enkodam mienu di nkomo
se kwati kwa so obeso dada nkoda no an wo fom no mum hwia wo mo ede won mo kwa wabra emaburu no kora won madwene emaso enti nkomode ne kwaso na wo mu hu ba bi a ekeka kono mu sa da bi akwa na me se wo kronfo wo beso owia nkoda nam so nti wo se ye bo abambofo amane enti wo mo de sa branche no ene nkoda mbiru nyina ekwo aposifo akachi a wo de eye owura no kokoma aposifo kwansi na aposifo so wo mama hwa emranche akentra wampa anya semketo wo maburu basa hanum wo mo anim nie yeye yenko na senua ene nsekan ne ade ye kitikita wo mo no na no oden adai a yenya branche no emfa ne mamabunu no na sane na asem ne sibi kontinu nam so ama ede kasakasa ne hoyo aba honum ye pa enhranka nyamese wo magana bambofo wo mo nkrabata wota kwansoye mu ebo moden eye bi adeboaye na asem nti ye ru sakrata tintin bi apie monten so a eno ya posifo wo mo nkrabata wo Western Central na wo mo aduaba na mpanyifo se nwumada ni rana no ana san wo ye kwa ma no so na ye ne Assistant Superintendent of Police wono ana kasa de maposa dwumaku a wo Western Central Regional Police Command ni mu Beatrice Texan akwakodi enkomo ASP yamwa ha na ne member ko de na me ado yada se wati yensuo na yama momoni adwuma ya chese enu ahurukasam wakoso nyame nko a anya posifo na ba mu a anka yante asem de wadawroma eba na sai na munchiemu kakra wo betumi de amaye na yesai yo tesa de wo di kan no eyeendre nwumre mu ho na enrantie bia omododo obe 15 any enkwalamba you are me no ba 7 years and then the other one 5 years any abrantie bia ye friend Moses Suli enti omobai no mo de be to Takwa Impayim District Police enim say omo esos say said the abrantie no ni enkwala no edi enkomo no wo kwan ho no omo suspect say Agyeiwaa ni woni 3 man na say opeso odi omo fa kwan bone so enti ye receive complaints no na we say ye start na ye conduct investigations emuana enipa ebe boardom pim ewo nsaye mbo ye release abrantie no emma wo mu na omo ankasa eni nindi na enam soma edi mente me ho ase baaye eba omu eni Sompa FM for entem because na nyade ya yebetumi eyi lipa no ama wo mu sa se omu lenche no and the Sasia no wadaroma Sule Moses nwawai ana nkoda no bienu so wai Sule ni de owo ya se enti yeguso aye toto na no na yehu ye ewu mu ankasa yenya no ntiasa posifo bi no mu epraye ana fei ahyen ahodo bi ana no so sisi nkyɛn no ɛno so ho kekan wadaroma tesa enukre almost say exhibitor ewo police station ho police dino just police cars yen sade omo SSA no eni itwitwa jato motorbikes ne eya na etititi enim ho nyina omo hyehyɛ ni nyina ewo and the Sasia no takwansoye mpempe ya no ɛwɔ no mote sɛ yɛ ankasa fa ne bambo mu ne asomdwie mu oh sisi ade bibia eyeboko bibia da dindes yo yɛda nyame ase na ASP yɛgya wɔ mo akɔkora no yɛmfa ɛboɔ baako nkum no ma mienu ai na watwe mu asɛm baako ɛno so ba beto mu akoda bi a isu sɛ wɔno so awu ahyɛ chopbox minim sɛ ba bepie mu wɔ makachi a na emu hwehwɛmu no wadaroma moyɛ akɔ akoduru sɛ yeguso nti yetoto enkrofo ano yeguso enti de ewo mu bia no ye de ebetudwa
Nasa munyanya wo bi anche no. For now, dear David. Sompa FM. Okay, you. Spimiano was Sawaja Bruno Watcher and Simudia Tray. Yamin show. You, Medasi. Nisumedasi. Komoy aya ASP Beatrice Texan, Western Central Police PRO, Nene, Anna Yakoti Yani and Chon Comodia Fehurka Samoa, another AKOSUA Ewatakwa in Swayum home. Ɛne yɛnya frɛ no so a bambɔ no mu a na yɛda so gyina na we de mede owura Asare Adom no wɔn aboboa no titru ɛwɔ bɛma campo ɛnora koro no a na takwa nsuayem ebinom ne aposifo akyi ayam no saa bre koro na duru bɛma campo nso a na maame bi ni tira wo so ama awoso mu te sɛ pɛ wo so wɔ ne bɛm ne nyinaa yɛ sɛ warrant officer class 1 W1 Mensa William wachi maami ye biri nu biri tropa na enye maami no nko ene wo boro no wo san boro ye ma ebo no bi koka dressor de wote ho e wo be ma camp ho na sa boro a oboro no yi no ena mo ma srafo no wo mo a wo mo band ne ye kokko no military police entema na wo mo so ne pachi enti ya peni se de wo mo so kire kura no wo kan srafo aya wo mo kan chief of staff na bambofo no ho ene wakwakoye saadi na omse da bi sabi panin trafie masefo amfo eba ne sana military police fo no so ne pechi a ene ne wo mo da na ma cantonment aposifo se wo mo enyansa no mu ehwehwemu na abusua sadi ade ne yoye no de wa bra Facebook ho be ma kentira wo tuntum no a wo nya adaje edi maame no mpaboro no eno ho mfoni eda Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra behwebi na bra wo mo so ne pachi na Asare Adom no so de krata aba ebe chese sabio anya de wo mbetena sa ye mpanimfo a wo mo behwa ma mofrawe na nka na yebu na nkawefo a ya kan wo mo aka ho enenti captain Ghana Navy ho wo ho na wo no anso na ye acting director ya woni amansa di nkuta ho Veronica Agyeiwaa wo de ne nsa ahya ase na wo chese saa hwera hosama esiye no Ghana Armed Forces said esi ni nam wiase nyina pakase no so ayeyi bi wo Sompa 106.5 FM Accra Facebook woni YouTube Sompa FM live ama wonya bi ahwe no esi wo bema camp ho pharmacy na saa de na esiye no anya de Asare Adom no wo mo sososo ne sa hunti wo mo ede W1 Mensa Williams de na ma posifo se wo mo nyemu hwehwemu na eno nso kura ensa nya asua de ma foforo say do before complain eno nkyere se sabio fa emra ne hya wonsam na ya de ewa wo pe na wi a ya kyere se wo yesere ni nti wafa ho di nti emra no sa tie bia ene ne bedi eno na wo mo de ho krata aba se wo mo Asare Adom e wo mai mu de wo mo nso so sa su ene ban yi so Yedaswa ewo Asra edwumakuo no emu na Ghana Armed Forces en wo mo sande enkrata foforo ababonten a we no eye anhoba wo mo de ma manfo ete do wenya ene ne mpotemu senyame yadoma wo kina fie yi wo mo eba be ye dwumadie bi ewo ho no mo a eye land combat fire power demonstration exercise ya eno no bandits training camp wo mo na eba be ye sa dwumadie no ewo do wenya ene ne mpotemu ho no na sa dwumadie we no ye ahobo a wo mo hwese asra mema ma no wo mo aye krado se bia nipa bonefuo bi firi babi beto hye wo man yi eso a Asare adwumakuo no wo mo aye krado se wo mbetimi asisa nkrofo na no kwan enti wo mo e ka tro manfo etimpotem wo se training na na exercise na wo mo e beye no atuotutu obekoso ewo empotem honom afe to paye ne sa niema no yebehu se police for anase military no wo mo ahyan akese ne bi nso ebe ne nam area ho na ekoba saa enti se wote empotem ho a emben baabi a wo mo eye saa training no enko ho ena mo a mo ho do wenya ene ne empotem so no se wo hye wo fie na wote se etuo kasa anase eniema to paye nkitinkiti bi tototo ne ade a ema oyem hyehye ho sanse asrafo no wo moye wo mu training ewo empotem ho wo mo so wo mo de hyehye ahodo so agu akwan mu sade be ya omanfo ho bambonsem so ebetimi akonkan enti wo hawo bia eni ho enkratai VA ahin wono ene ye captain Emma Ghana Navy wono kro ya na ehye kire se director general wodankita hudie ano Emma Asare Adom adwumakuo no wono ena ne nsa ehye saa enkratai ase Ara
Arawo sambia si awo asante mantamu. Kroye friend say Agric eye nwamase na Agric Junction honomo a honomo ana sankwanhye esiye. Wamanfo no kiremu ana se Pragia rider bia wono no enipa mienu atimu omu kire se eye ma mienu ena na wo mu atimu ya je se eno anajo be se nondu kwbo ndu ba akoso no ena na wode wo mu enam wo. Na Arawo sam no se bra no wo kro na wuhia se wa hwere nim ye ana wone private car bi edikobo mu wonam so ema nkwanhye no se ni nesitie no na ano eden pa na adomfo ebabeye bi adeboaye ama yakasai ebra wade wo kokoduru ayaresabia no na se nipa ba akode na wato ba ko aka so Dr. Fojeja na so konfa no cha ba ayaresabia ya wahase eyemu ehwehwemu na anam so ama enai woko Agric Junction ya no eye Agric kwamase no a chaza dodo no a anade hu bu aba won mo sansa won kire sane Pragia force bi twi won mo hyen no duruma bi aya na no woten na womanfo ye di achie no mo Facebook no so Sompa 106.5 Accra. Sompa 106.5 Accra. Arawo samwa asie anam so ama batan watching nanam ewo ensiato no emu kakra ena yede achemu yi. Enti on from Facebook na Sompa 106.5 FM Accra. Enya se bi awere hosam no ena yede toato awo na emom enya aba. Na enya aba yi dambaya fa ho wo ye hot bite ya so ena ate se na Adwoa Asare ene wo ba Aisha Fuseni edi nkomo a wo kire bra no wo mu frafuo mu ba kai bi eto kanea no de to wo mani ane wo hu ba bi ya hu ya ne se ya pem ni kunu bo na ya ka no de na hye kai no de handcuff agunu nsa enti no ni nsa police na ache no ene se wo mu call damba police station e kwahwe se ye de na ba ho a police for se wo mu nchi obi a na chese nye won wono mu a echi ni kunu no besi sabre wo mu nya hu se benkuma na nifa ewom se wo mo bobo se woni bi mo eti ado anwoma so de na nso ni nyina no de asan ba betom eye ne baba mu a wadi mfinhye du nsia wo sesi wonya senior high school kwan computer placement i place no wordinator Yambram community day school eno nso de day school prospectus nyina wo mo de akere no na emoma kase na jabehwe na ne ehia no no wo be ye ho adwuma ma no wa hye school ase ene se wonya emma yenti no besi sabre woda so atifie enti wo be srada bra kidnappers mu amoche ne papa de ne sie ye no munya no boko na o mehwe sade be ne obetimi akọ school Bacho edana ya chem papa no sadana nyimbre no ye se pick up tuntum bi ebe patrol e fie farm na efiti sadana o mo chem papa no ebe du nde no adwane ebe di ofie mpo e de mai efri se ono na okoba ene yeje enya kakra e di ofie na meti ase no manya admission o ya bram ba esa nsemi apa ni honti no samba ya kompo e de mame enti edru sampo no yensanti mimpie biom fi se enamokra na esuro se bia obi ba bechie minnuanu mo modi machem po musuro adeche mo nkosko musuro so bechie mo kwanso yepa Ghana for benefo ajo olive for benefo ajo MC for regional commander of IGP for say bebia papa obi omonko so ana omonwe nhwehwem no mko hu nyambre mko hu nombre eno na naken ena na dama wo ma ye nsa kan sa asemi a aba mu Afuseni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni abrese babia ne papa wo bia kidnappers ni nya no breko a ne ho so nsa abrobe na wo mahwe ntesa fienye ye twaso e won semfofro mu ne de wa konfifi mantamare kosam abeto dwane se eja to 5 bedroom apartment bi mu ya eno no ye kiremu a new winiba e na esi ye ewo efutu mensi no emu e won fifi mantamu amanebo no e kire se eja no e hyase ewo edan kora ba kumu oba ye Facebook page ne so a videos no ne de egu ho no kyese bibia hye abrosan a etwaso enum no bibia hye niam no negugu ho no video no betimi abepe bi na wahye na yamane boni kwaku adema ene kopie ho wabrasa arehosemi esiye en wo kiremu ese ade bako a na omanfo ewo ho no mo e kane se fire service fo a ye frɛ wo mo se wo momra no wo medum gya no ene yemrante no beye aduanan ene so a wo mo ho baaye wo baaye private car no wo mutim fire tender no a ebi ni ho ensu a wo mu nkita bi kyese wo manfa akade bi ama wo mo de ba bedum gya no na de enwa wakora ne se edan ya eto aso num de sen na mo ye de bucket
esesa ensuo bu ensuo wo pipe ano se mode kwa kodum se agya no na emrante no kure ne nyame anim se wo mu bufu ye pa se nka enye bibi kura nka fire service fo no ko mbe pam wo mo ama wo makọ bebia wo mu firi baaye wo mo baaye no na mrante na nkasa aboabo wo ho aye niema esesa wo mo ye de bebre agya na ase dada na nipa binumu anu wo mani tue mu wa bra rehosemi esi ye no yentie nyame se nka no kwa ye ka kire Ghana mpanifo so omo antoka ama uniba fire service fo a na se obi fie esan ahyi ni bibi sa asibie mu de ni asan pepe because omo ba no omo nam getting to 40 omo ngita ka pipe na wo fie anu no omo de bucket na ebu pipe no egu ja no so na mo nhwe se e dan 5 bedroom ehia ye de bucket na edum no sebi on hwehwe mpo enti wono mu ni fati nyina ye yura ho enti boys ni nyina gidi enti fire service fo ba ha no ana echepa ansa no mo ba na ya sa nyama ni nyina ewie the private car na obi su di moto no de ba ye se peni ni mu a anchanchwe anka mo baba na fire service ba ko yeku ba ko to ni aye ka no sa na ye nya bre adenti ana apam fire service car ni nyina sei so mo bante ba kada na sei ko za giant na dan ba ko pe na start ya ewu se ni free mu ba na chese we akoya rehosempa na eyewitnesses no ana dansefo na wote se na ba ko kase sebe no won hyehwe no wo mu kyeremu se abrewa bi se na maame bi ya ne mfie na kwa anim hyedan ni mu ba ko mu enti boys no hu ne ntam no en wo mo boabo mo ho koyi maame ni free dem ho besen ko Winneba Specialist Hospital ya eno won potable enti wono de nyame adom a doctor for netimi ahwe na woda so eja yarehwe e wo ho enti se nya boys na anka maame no kura nka ebia ono so ebehye atonanom e wo ensie do sa na commander ya owo empotamo efutu mensini mu asem na mekan wo mo fire service commander DO2 Frederick Edupoku ekesi sudua se no kresa rehosem bi esisa na de ba ko ya reho ne se fire service fo e wa pam Winneba potem ho wo mo bre wo mu hiamwa wo mu hiamwa ntis wo mo kana aban ne mfa bi ma ankurankura ebi wo mo nsam no mo so mo meye wo mo moa one Madam Catherine Efrey say ejato efie no mo na kwasem ni ye wo problem kakra ye ni fire engine in fact a car no break it down and so the men wanted to go and assist into with the help of a taxi no omutumi move to the scene I was mama do na eja edai from efie no say na ochre na 5 bedrooms na a tre ankasa nti omudru ono neighbors na ankasa na omo start omo fiase omo boa say na be omo wura dan mu na omutumi aye ho bibi fortunately omotumi eyi maame penemu bia na ofie ho efimo ema no eba outside nanso ezane say na yenni vehicle ntino na yedin nti quickly men no efre for reinforcement ene ya yekoti esesie yi eye futu mensino fire service commander DO2 Frederick Edupoku na yako Agyeiwaa West kropono emu na watwemu ye mamania se Roman Rage jase abansuru bia na wosi ato aso bese du ebuagum amani pamakoma kodu nan babia na won modana na no akwakoyo dinye papa anam so amanhwehwemu bia hyase ya AKOSUA ne nyina no afri Agyeiwaa West Municipal Assembly no womo anapa abadwakuo ya enei wahyase se onye hwehwemu emfanfa ho na abaso abadwakuo ya wapa wo no eno anam so ama banka chepanyina wano gina modema adehye wo Agyeiwaa West koponi mu won monyamfo Dr. Michael Mensa eno nsamtrofo akasa eno wacho se we putupuruhye mudie bia kwa sanse wo hemu a edan no wankasa nkasa ro bintumi hunu sasement na ankomu o sansa dan no wankasa foundation na anye wo ena nam so ma ne dwirigui na we kura nhyiran kanya me se enipa du nan no ba bia won moda no eye anya sa ankoma Ghana yente asemde. This committee comprising experts from the Engineering Council, Architect Registration Council, NADMO, Ghana National Fire Service, and Agyeiwaa West Municipal Assembly is mandated to conduct a thorough and transparent investigation. Its purpose is to determine the root cause of the failure and to propose concrete recommendations to prevent any future occurrences. All work on the affected sites remains halted pending the outcome of this investigation. The committee will issue a comprehensive public report upon the conclusion of its work. I was your way your bank Japan ya wo Agyeiwaa West koponi mu Dr. Michael Mensa afi ma yenko Ghana Revenue Authority gra wono maboboa no wo mo se AI no
enya se bia onam WhatsApp nko a na se social media ho na apese oyo bibia na wakohu AI titiri de wuntumi etoda homework na dodo na adema ne yo na AI anye homework nko na otimi yo na mmom wobetimi aboa kora ma ya hye so etoda sika binum a enwunu no yensa tumi aka enti wono ma hyase ya nyame de kyɛn ya wura custom service ho ya AI ne custom for na ebe ya adwuma na commissioner general ya woda Ghana Revenue Authority ano yewura Anthony Sapon wono na sansemi obi eso kyerɛ so mpakase. In the customs area, we are also piloting 2 technologies in this quarter with a full-blown rollout for next year. One is what we call an AI tool that supports us to do what we call classification and valuation. So when we are bringing in the goods, we need to identify and say it is rice or it's a veal. And then once we have identified that, we need to say how much should be the duty that should be placed on it. At the moment, we have a lot of human intervention. So the AI tool is going to complement. Let me emphasize that, not to take away the human being, but it's going to complement in the sense that the AI tool will work within 5 to 10 minutes. The work that is done by the human being for 30 to 1 hour, the AI tool will do it, and it will just pause and wait. And on one side, no, Commissioner General, Yawoda Ghana Revenue Authority, ano Yura Anthony Sapon, wano ene sompaka CD sankomui. Wo ensemfofo emuno soafo a wo hyensa se ene oboade bobremu ne pa wode adomomai onunyamfo Emmanuel ama kofibu a wono ena ahye empenifo a eda Volta Aluminium Company ya etwenity wa frɛ Valco ano se wo muntimi nhye no wo mfa abefo nimdie bi enko wo munyumadie ahodo ya wo mu edim sede be ya wo mbetimi apagem na nhyehyɛ adwumakuo no de egu akwan mu afi ene mfia ahodo aka edi wo manim no wo mbetimi ahye no wo maye ne pepepe na Emmanuel Amakofibu a ekɔbɔ ensra ɛwɔ Valco honom na ensrabɔ no emu no ene wode ato dwa sɛ wo hyɛ sede na nsɛm mu ntɛmo Valco fo wo ma hyɛ wo dwumadie mu kina na wo mayire nneɛma mu dankran no adaache no ɛsom ɛde ma adwumakuo no wo se bɛyɛ emfie kakra nie de asa wo mo no yɛn hyɛ da ente wo mo nka ne nyina no ɛyɛ ɔhaw ne amane bi adwumakuo no na ekomu nanso sɛ ne abɛfo nimde akɔ n'animu aneɛma sakyerɛ bi kura na yɛde AI abɛya wo mo de ba bɛyɛ nneɛma yi enti sɛ Valco fo so betimi akama wo ho saa na wo ma yɛn hyehyɛ bi betimi aboa anka adwumakuo no ɛbɛsan afa ne ntoma pa ɛde afra wɔde adesrɛdeɛ ɛto wo mo wɔ Ghana ha ne amanone a ebi wo mo nsɛm sɛ wo mo mfa sika ɛmɛhyɛ adwumakuo no emu na wo mutumi nya partnership bi a ɛbɛboa adwumakuo no na aboa amanone wo mo nso a wo mo de wo musika ɛba bɛhyɛ saa nnwuma no ahodoɔ no emu ne korakora mu wɔ aluminium company no anasa industry wɔ mayi mu no nso no wo mu dwumadie atimi akonkan amane boyi yɛnsan training opon chichiku ɛna ɛtobae. Director General of the Social Security and National Insurance Trust, Senate, Agyeiwaa Kwasi Afrabani. Na wapanyipa no nsantrofo akasa ya wochechemu. Wasi enda isa wo hwem wo bi kɔ na ho megyemu a. Aya na nipa na setena mutimi kɔkɔyɛ den pasan sɛ wanya wotoso ne awodaso bi ya so wode ne ho ɛbɛkɔ akɔdom Senate adwumakuo no. Nam so nti ɛna wɔsere Ghana fo nyinaa sɛ ene wo hwem a Senate wo mo kwaba no wɔn mahyase a wo mo ɛtretere mu. Na ade ba akokorampo a amana ye nika ayese ena bibia no wo ne NIA fo ena ka bɔ mu nti Ghana card no ena se sei wo mo ade yatuma enkane no ananka abekɔ na Senate ni ama o card kunkunfa na kitawo na wo de na mobi kurampo de ayira se wo mo sanso pɛ foforo no wo mo kyerɛ sɛ nei wo mo de nyina ba hyɛ Ghana card nim ya wo ye baboa wo sane ye bɛya dachi bi se kɔ ba na so kɔ ahomchie mu a wo ho enkonkɔ kyerɛ wo. We stopped producing our own cards long ago. The basic ID we use is NIA. Actually, now we are in collaboration with NIA to ensure that our members who don't have NIA cards can walk into our branches, get their NIA cards issued to them at our branches together with. Actually serve on the NIA board as well. So we're working together to ensure that it's a very seamless process. The people can now onboard onto Senate using our mobile app. The anchor on which that is done is actually the NIA card. And the pensioner certificate verification is anchored on the NIA card as well. So there's a lot of collaboration between us and NIA. I was your way, I Director General of the Senate here, Kwasi Afrabani, na kwakra mu no, and wababa trasa this young one more chia papa. Banshi sika basa 5 billion Ghana cedis here in Amuano, woman papa, AKOSUA. We have successfully paid pensions
since 1965. In 65, there were only 3 pensioners being paid. We pay over 257,000 pensioners each month. This year alone, we paid in excess of 5 billion cedis in pensions. Is it sustainable? The trust will continue to evolve, we'll continue to make it stronger, and we'll put in systems to ensure that we never fail. And by the way, this is a defined benefit scheme. We have to pay. It's one that government even has to guarantee as well. So there's nothing like the trust will fit reason people's pensions will be in jeopardy. I was your Director General of the Social Security and National Insurance Trust, Senator Agyeiwaa no Agyeiwaa Afre Baini. Ene ye free ho ama memfo nwura legonsu aponum. Dr. Kwame Asasante, we political science lecturer, nti eba amanyose mu a waben pa. Na pani ne se, abibirem ho ase yenim ma ye ho so a, anase yada ye nsane. Esan se de wo boso no eyemirikaboa, se tie bi ekwakohia ekonyane daboa. Na de nti a wo kan we ne se, na anu aba abibirem ha wo mo atototo. Wo hwe na anu ya Cote d'Ivoire de a ewie ya yewura Alasane Watara wasan di nkunim hwemfinhia ekura no wo enu achi wo de no to nchen na wo fa sade wo hwe Burkina wo hwe Mali hwe Niger nom sade ho nso wo mamanyasam na ya ese israfo enete so ni nyina ya bibirem ha wo ye no to nchen a wo de wo kwa Cameroon kura na wo hwe mampanin po bia mfinhia do okunu mienu pusasa kura achi no enso wo mato aba e de ama ne se wo no na ensa ama meto aso ewie na wo san kɔbɔ Tanzania de enso ka ho e kire se sa chamacha ekuo no wo mu se mampani a wo gusuwa na wo ye adwuma no wo san so apre bio no na adwuma ye no nso ani opposition a ye se ba bie kura no wo mampana ma wo mantimi ankontese no mo ne ye ho ade ya ni nyina no etwetwere amanfo bo eno na Dr. Kwame Asasante be kire se no kwasem ni won de se de wa bene wa amanyosem mu no wo kire amanyosem no wo beka se eba amanyosem mu a abibirem ha de ase nunu ne ye nunu ye ho ene ye sere. It's nothing but a sorry story because we've seen Paul Biya. He has ruled for many years and this is his 8th time, and one would have thought that after 2 terms you just buy out. But these people tinker with the constitution. They come in 3rd term, 4th and 8th term and the rest of them. What you are telling the people is that, look, you are the only one with the magic one with knowledge to turn things around for the people. But democracy doesn't work that way. You allow the forces of democracy to work. What are the forces? You allow the people to have their say through what? A fair, honest, transparent and free election. Election devoid of what? Intimidation, harassment, and all the aberrations you can talk about. And now, Dr. Kwame Asasante, political science lecturer, Lagos Aponum, University of Ghana, and Wakasa, watch Richard Mose way, was a Timamufo no to aba no wo momeso, nemum, and yes, obe se obi woni way, nti obia nisi. Yet was so Brekum West Mensinu emu eni eko na aban krachi ye won potem ho eyonunyam for Collins asoma wono na dia to dwa se wone ne tax force abo modena kochiri enipa beye mienu ya wo mo no efuma gudi a yetu a emfa mra kwan so galamse yibie ena na no wo mo ye ewo benkasa eno ewo Brekum West Mensinu emu na ye chi wo mo no we de ye chi wo mo na mfidie ne niam a wo mo de ye adwuma ne nyina kura wo mo enti wenu ntimi nkasa ebia eye ntro anaso obi ne soma awo na suspects ne ba ko ye friend Loretta wono kra de wo se wo firetifie poe mantamu ene ba besra ne nua ba e wo benkasa ho na wo ba ye no wo se yesi ye fa nkrofo adwuma amoma be ye gold adwuma ni bi se na galamse yi bia no wono so ye fa no wono so ya che no ena de otoso no so wono so si wo firi mantifi do mantamu kro bi e frɛ wo anyambiri wono so ba ye no sara ene wono so ye fa na adwuma ne se ne empenifo ensa so mu na ye kire wo mo no ene wo mo pacho so wo wedie no wo mu nnim enti adaworoma wo mu hu wo mo mobo na nya ade a wo besan aye bibi eti se bibi enti wo mu
Wunsu amanfo nom na momotia enti ya de nyaska. Enesa me ho minister. We ho ya mama ye galamsey. Pacha me ho. Pacha me. Tuma te say ya mpe galamsey. Omo si omo ko adwuma. Omo ko infa ko adwuma. Minister say. Wo be ko 15 good years. Pacha me. So ya wo mama say mo ba no. Papa is I'm from Boga. I came to visit a sister. So they said they were going to. I don't know this one information. Never find. Yeah, fa mo share mo kwan so. Police neighbor. What is this? Hey, we are too glad now. Never that said that. How do you want to destroy our land? Na chese yachi womo no enu wechirem se wono kura wonimu nti wedie womu hunu womo emobo 80 victims no bi eno no enu achi ena honorable ede atu dwase mensi no emu no enya ade a wombe soso galamse adwumadie bia so ewo ho wosan kire mu kire Sompa kase se wabra wom ko kire sa nkrofo no ba ko ye se ngu odwane enti galamse nsuo no wo de wo ba ye Facebook page no so se ye kase ya womu kita abrantie bi mu ya wote fom ade a ehye no a aye ne boxer shorts ena ase so wakoko ma osu collapse o se de yin wo huri to nsuo no mu sa no ena wo mu pagya no bo na bomo na ese ye de ne ko brekum Holy Family Hospital na wo mutimi ehye se na pomden ho nsam no betimi agina iye na so no abo se wo so collapse de so wo mo hye no na ne ho to ne wi a kwadubo ne de kwa bia so ebebem na minua ya mfa mra nhyɛ nsɛm enti sɛ ɔse wato nsuo wa yɛmere me so me de na to nsuo no koyi no me de ɔmo to nsuo no nyina ko Holy Family sɛ doctor fo ni kan hwɛ na abaya na ɔwɔ mu no ɛno de yɛ de na ma police for asisi a ɔwɔ division enti kasa ɔmo ka ɛnyɛ yɛ kasa ɔmo ka yɛ kasa foforo sɛ bi wo ba kasa ɔmo ho kora sɛ bi a wo ka brofo ɛnyɛ ade ɔmo firi ha ɔmo nim ha enti minim sɛ ɔmo boa investigation na ɛnso hɔ a minim sɛ sɛ de yɛ chichi nipa makase Brekum West ye mpegalamse enti kwan bia mefa so a menu ya metu ase ye no metu ase te se de nipa na ye cheche no enye normal fa biem because through police station wa shovel pumping machine normal ya safri galamse a ya boa no police we bedu obi kura no te se peba bi ana ye de agu enti ye chi nipa de ya menum se nipa no betimi aboa investigation ama yetimi atu galamse ase enti ma ye ready se awieo anadwo kwan bia mefa so a me bob Brekum West for ho ban afri galamse ho me bo ne kura mu ena honorable de atu dwase emre bi etwemu no nanka wokọ mpotem a ye galamse a ne yese sika wo ho enso sese no mmia ya yetu galan eho kura na ho kire ekom ene atete eho na ne nyina sie enti se sika na bi ma wo mu nyan mansase ne nsuo no so no eno so ensei ohwe kuro aman na district omoye galamse a ahokere na aba ho sabi aduane ombenum ni nsuo kura abo me ko ye ne amani hu ye mo aya do aburu aya do banche aya do ye tugu edi we me bisa me ho se enti aburu no nya obi dia emufo no nya obi dia banche no nya obi dia kura eye galamse no insecurity ho come timi ba se ko konongo yesi omunsuo asai ma sabi fruit kura sisi kwan ho na manfo nto Brekum West so ye dwuma dia ye dika crops farming ye duantos ye duawe na se ye sensuo no se asase na sa din a ye wo se Brekum West ne produce tomato no cashew a ye fa ne do so ye be yerenya ene ya ye kotie sesie yi eye Brekum West DC ononyamfo Collins asoma na maniboyi amansan so makrofo ene di free Brekum ebae Afaye ko apomdimu ensemu na mama ha na Agyeiwaa we midwife ewo ko for dua clinic na wabo amane yi wose bre na wiedu se ye mema no ye de omu nyina afa no ntetiem efa kwan a wo mbefa so na se bionofo no wo mo massage no na nofo mo kokora mo ya edototo ma no fumuo no ya ha adwene ye pa wose ye wo mema ne bi wo no mo ani oka so massage nofo abusua ase wo tie firi wanie de oba no kora no duru ma bi ana etan na de wono mo so ase wo keka graw sinanum enti ema dodo no ana wo mo ba yarsabia na wo mo de complain na ba se wo mo no fo eye wo mo ya ne ade no wo bekom bisa ne nsem wa no na sabio ne kunu
ana ne dofo bi na eya ne saa wo massage ama no na wi akire na se mu nsam no na ya akwakodo so pa anam so ama mama ha na Agyeiwaa achirechire mu sa Ghana ha no kamia se ye ni saa de ne wo ho se ye wo bere bi wo no mu a ye so dade mema fantetie mu ana se ye de mema fantetie mu ni ya kire wo mo kwan ya no fo no wo mbafa so a wo mba ye ne titiru de bosomi yi a ekọ na wi ye na so ni nyina mu gina mu ose kokora mu a eto no fo mu ye de behwe na ya ye nchirechire mapa ede afa ho na ne kwakra mu no ene wo ba ba chiro se nei ya assembly no ayesi ho se won ye sanchechro mapa no de afa ho no na se na ho behia se wo ba bia wo be ma wukunu asua wo dofo be sua na afi wakanche manso so wo betumi asua no wo hia se yetumi ekọ na sa na adwumade asonko bia na assembly no edie ewokofo dua ene nam so ma won to nsa ade frɛ ma me hana Agyeiwaa ema ne bekasa ye enum wo no ana assembly member owo old estate electoral area won monya for Rebecca Agyeiwaa Daako wono ade kakra eto asosei eyampa no phone mema ni bo we so ma ya na chen akola sabi o ma me waja na wanya obi spare no phone aya mo wo bre ne do mo wo bre so ya mo nto mo bo mo wo bre na feelings mrem eno ne na ababi da ho me bia na ba ne tra wo hu but wo so ma wo so mo kakra no ebetumi ama wo hu se bia na anu mi a na ba we na ho na ba fofra be hye ho no nti eno na mesrem se mo mi a mo nto mo bo na mo so mo mfa hwehwem e ma ye se bibi wo ho no ma they can draw your attention. Yes, we have to make the acquire Sabia. I was your way a assembly member, Yawa Old Estate East electoral area, when Monya for Rebecca or for Agyeiwaa Daako Nene Anna Yako Ekoti, and what you know, Anna a bank cratch penina or new job in South, Croponi one Monya for Ransford, Osu Wache, dear pa, said my dear to say ye one must. Assembly so Moabia support to be an as a debo Emma Jumadia who gets when is he a basic pino, a rebel, and himself away and yet and then one a woman, meaning other programs also ever. Now, the first album so at the Agyeiwaa Menum and the young man, especially and Sweden, a very brand. Now, so we are Baba Wadia, there's a officer you may when you listen. Me as breast cancer, a coon paper of the field, and a tree baby, and I'm in Myanmar. Nina, they said, Wamanani Ampo, make me cancer, a be among where no opportunity, they say, said in the assembly woman. I am my opportunity. I was your way a buy cratch penina one new job in South. Croponi one monya for Ransford Osu Wache. Na the Crackwam Wokrano and a midwife. Hannah Agyeiwaa. What the way at Waso? Into obefie so to me training wo be man be se be man na full say me pesa me ko training na wo ba ye be training e foto a me de ma member ne say emiemia no nya sa wo de wa ho de emiemia e ye wo to bo asia na wo emiemia na nkakra na wo emiemia na nya wadwen say me de pe me sexual yi keke na mom no mi emiemia hwa abo me yere ne se bibi boni bi wo nufu no mu a ye wie ne aye ya metumi ne na ka so we bi darling me emiemia ne say na me into betumi akọ hospital me ahwem Sompa FM. I was your way a midwife for work for radio clinic when Monya for Hannah Agyeiwaa no na man boy ya man boy what you encrofer po ya mantemu kwabna nyako ene desumye ade tia memene da 21st clinic bra watena se na wo hwe akunafo a wo mo ekunu no mawuo na wo mo hwe no aye bibie wo ho ena afi wonu ma wagya no mawu agya wonu wonya nimfinhia dungwotwe no Sabre corona 21st clinic and crabata bie ye adwuma hwe saafo no udura asante mantemu a adaje ni poso eyensiesi adwumadie enti Kumasi Metropolitan Assembly KMA no ya Agyeiwaa Kenzu Bada no wo mo na ekasa yi ono mo se efira no pa no nsia na wo mbehye kromu nsiesie nase na aireswa no mienu ya 21st epon no na ono mo nso apon na sade etienie wuni uye dwadini drani anadwumeni ewo ho a memfa ansa nche on demiri fom ma yese binom na anya wo mo nkonkoyo we no anya okrokon obi aka ho bi na babia wo mbefani zu runabout wo mbefo akofa pampaso akosi otumfo runabout wo mo mane nso ho efiri otumfo runabout ho fa ho akofa chemfo market MTN runabout ho akọ St Louis College ho eho nyina wo mo de befa afefiri otumfo runabout ho ko Dr Mensa ko babia boss FM wo no kwa akosi Central Market ekwa asafo
wɔn de bɛfa hɔ na wɔn asa akɔfa Roman Hill down hɔ akɔsi Abu station ne Alaba ɛne nti wɔsrɛ sɛ obi biara wɔwɔ santima mu deɛ wɔmfa no ho nhyɛm sɛ de bɛyɛ na mpɔtam hɔ ɛbɛte na ɛbɛte nwan maame Henrietta eke Aboagye wɔn na ne amansan de nkuta ho ɛde ma assembly no wɔno ɛne hwane sansɛm Kai was Sompa 106.5 FM Accra, Premtubreka Siebo, and I that's why ye king kan edema Promasido Ghana Limited. Womo ene ye jumekua eye Yamvita. Na Yamvita no eye enkoda eduane. Enti se obano afei na obe introduce eduane foforo ede amano so wenya bosumi nsia ede ekono Yamvita ena esese wo pe ede emanu no wodie sanse essential vitamins any nutritional values a ewo mu no eyade se edoso pa zinc ka ho iron ka ho calcium ka ho eboa ema obanna pomuden ho nsem timi konkan no numpem so ayeden na wetimi anante entem enti ne hianse wo benya ensuo dede bi ho ne ho na afei wahwie agu Yamvita ne so kama no watete ede ama oba no FDA 4 agye atum se eye wo mukuro yi a ena de onga aba edwama so a onga de eno ene spices papa ye de enua yenuane enti se enam na wu simie se froye papa bi na wo ye se nkwan ne type bi eno anse obenya onga ne bi na wode kakra apetepete ho ehyeye ankasa FDA 4 agyatum edwa so baby etonton sa ne manyina onga de abu enya afi kura ena ye ba beka eho asem time heba mesha new time heba mesha TIME na wona wo kro no se honam ya anase wanum ato a wontimi ne die malaria ena aba beda wo so ache me pa chop time ni bi nenom na eno ene number 1 ya yedi A2 A3 di ase bia na wo de ne yadwunso mu hawo se bia dwunso na mayi anawoti pains ewo mu a eno no ye time HH mixture ene ne capsules eboa my immune system no so ye den se de be ya yarwa na eba ebebo no garaway amana kopi baabi atena afa general well-being esiesie ni pedua no emma empom agudie so etimi konkan kama oba etimi no be man so etimi no baabi atunto no bi a ubenya time enure bi na wato 0244417669 0244417669 2074 ye nananom dudu anu wo mo hye na ne wo mo na mabefo kwan so aye ne bottle kama te se nsuo enyenwono embon unya na utumi eyusu a eboa siesie ne pedua no se wobetena se ache na wobenyi wo fie ne bekọ animu but wa ho de na da so wo hodom se Agyeiwaa na sa brantie ne de na esese wokope tontina na utimi enum bia wo yare bia ba beda so ache wanonum nura hodo no a enko prostate bi asthma ho how akomayade menstrual pains yamkuro ulcer enkabone efiri wanumu liver ne kidney ho how ahodo bebre no ni nyina no unya tontina na wono mu a ebusi immune system no na DHC no so ayede afra ninti no etu nyarewa na se ententem FDA 4 ahwehwemu agye atom se eye enti wo yusu a wo how bia eni ho na emum 2074 ya ye ka ho asemi se wo ma akoda nufuo ana wo ni mfie dumienu ana wafafura wono enya de se wo ka ho ba bia tuntu nuro bia pharmacy bia mu ubenya bi ato Okansi drug lane Kumase Ashtown Kolinak Heba ni nyina ebi ewo ho 0246073498 0246073498 and 0501628931 nyame ya adoma memene da November nida edikan ewo afim na chese weekend ye be ni na awotwe pepepe na 21st clinical womo ye sciatica experts womo ye sciatica originators womo ye sciatica commandant no womo the free annual widows treatment program no eba wakwan mu ewo 21st clinic branches bia ewo Ghana half na bebia aha enti nkran ha de Tantra Hill Runabout eho na bekoso ena fe branches na aka no so no ebi bekoso ho ye free consultation ye free lab ye free diagnostic ye free medication ye free massage na wo wia ya say chow free lunch e de aka ho ompe wei na opeden ene eho snacks akodo eye 1st November ewo afiye mu anopa no nson ekosi ewia no mienu 7 am ekosi 2 pm inchemu foforo bia ena wo pa mepa chow for 0540311311 0540311311
311 na ewie yenya sori kasiebo iso na ye kope bibia to yeyem esanse Jos hot kenkefo womo apakeji niema esiechi enti hot kenke no nanka Jos de ye kan womo a Jesus asource no nanka bakery ni enim womo se pa no papa ye to okrom ha de Jesus asource na so sese no womo hunu se aduane de bia nye den ya nipa hia aduane de ato ne yem enti se wom bete stress ne so amawo na mo amo ton dokono ewo enkrahanum se no obre no so beko fom afei na wo kodwom akoto aburo no ko ebu ho ade beko baby ayam no na aburo no machine abubu aburo na ye ne se de kwa akoye ekwegwemi no obede na de dokoro no ama na yeye emfe wo ma dwene sa stress ni nyina ho ntisesi adokoro no ye se ye be ya ama ho wodi ane se twi umeko na ye onkuruma nkwa che wonam na betu dokoro no wo ho ne yekotom eno ano no eye as low as 3 Ghana cedis enti wo fa na 3 Ghana cedis no obetimi de age 5 cedis ana 6 cedis 7 cedis nso a na wona wo sie no dome commercial bank nechi ho no a eho e na Jos hot kenke wo mo e wo number obefre e 0256 06 8832 0256 06 8832 na wona wo sie no wo mo adawroma e na awie ye den nsem no ebrem ye dane ye ho ye ba ye be kwa mano ne ye de ho nsem so abrem Sompa FM. Wontumi nkyerenya wo ba eni beche ho ana de obedachi nanso ubitumi aboa na manenya pomodin free ne mofrase Yanvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no boa mofra pomodin anio impeni fosweni chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yanvita gumo hodo bebre Yanvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa Yinkratoi. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Eni akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA Agyeiwaa Yinkratoi yi atu point homeopathic clinic Ghana ha di obi enim sese ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na adwodwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se ubehu endpoint homeopathic clinic e wo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathic clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mo dem fu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na num say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune
immune support eti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA Agyeiwaa nkratoe yi atom. Sompa TV, Emma Agyeiwaa. Emma Agyeiwaa ampa yedam asese monya daje na yadane ye ho akwaba yede kasebo no ekowie mu ewo amanoni Sudan man no emu na yeko na nansemu na beto dwase woko Sudan man no emu a civilian killing say ye kunkunkunkum timemufo no na ebi nso yera wo ho no mu a yesi asumesi a no wo benti ye hunu wo mbehwehwe no a ekire wo bete ne yesi yakohu na emu ewo babi nti san ye ma no a na ekoso ewo Sudan man no emu nam so Emma panyini pa da Sudan Paramilitary Rapid Support Forces no ano ya ye frɛ no Jen Mohammed Hamdan Dagalu ye ka sei we declare say esese nhwehwemu a emudo ekoso ewo saa nneema no a ACCC ewo Sudan man no emu no na wo susu se eye asrafo binom na ekyekyekyekye wo manfo si a aswade kopoti a wo ye saa de ne de ye nheda enim enti se ye ka say UN Security Council no kra no wo se wo kwakoye enhyiemu ya wo ni Sudan man no penifo na ekoye saa nhyiemu se de be ya wo betimi atoto adwene na wo mahwe kwan a wo befa so a saa ohaw ye Sudan man no efam no wo betimi asi ano ye di asi na afei na wo de wafidie no ato ansem a ye de ba na edi mu akotini bi ene se enipa mienu bi ne ya kyere wo mo ewo brekum empotem wo se galamse yi bie wo mo ye nsema hodo adisi edi tu dwa no ye de brem sanso ana rukasam ana ekoso awota kwansoye mu no so ye ne ASP Beatrice Texan atwetwe ho nkomo amobo ye mu nchemu sa fedi adwebrewo aye adwuma okru ni so Ghana sra domo nso ache se sra ni nu a wo kobro maame bi ebro pharmacist wo be ma camp kan ho no wo mo nso so abone fosem so ya so ne penchi na afoforo bi eka ho ena Sompa 106.5 FM na fei ya affiliate wa Ghana ha afana baby ya Sompa Kumase takwa de Techiman Sunyan Kranza Doma Mankesim Kingdom 106.1 ne ye social media platforms ahodo nso baby a wo hye bia no unya kase boni bi etie ye awie asomfo a ye bekenkan ensem no edemamo Adwoa Asare Enimidin mene AKOSUA Agyeiwaa kwade buaten ena triple A man Agyeiwaa Apam